Ɛwɔ Buoku Nkwanta yi a ɛno wɔ Wenchi. Na saa berɛ deɛ amanneɛbɔ a ɛfiri hɔ ba deɛ, ɛwuru kitirikiti ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔ asɛmpakani bi a yɛse wanya mfinhyia 45, yɛfrɛ no Ɔsɔfo Elisha. Elijah nso deɛ yɛnim adwumaso a ɔbɛyɛeɛ. Elijah no ɔyɛ odiyifoɔ kɛseɛ paa. Na wei Elijah yɛnim no deɛ gyama wɔno yɛ nnipa we nam a kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wɔwewe nnipa nam basabasabasabasabasa. Yɛkyerɛ sɛ sɔfoɔ ne afoforɔ no mu bi na aka bɔ mu a, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wɔbɔ mmɔden kakrakra fa kwannyɛsa nyinaa ahodoɔ so nya nnipa nam a, na wɔatwitwa na wɔwe no sɛdeɛ anka wɔakɔ dwam a wɔakɔtɔ nantwinam anaa apɔnkyenam bi a na wɔakum wɔn akokɔ a wɔde yɛ wɔn kwan no. Wei deɛ wɔde mako fa ho paa na wɔde ato gya so na wɔwe saa. Nnipa paa yɛ a wɔwe nnipa nam. Na asɛm a yɛreka yi, Assemblyman ɛma Buoku Electoral Area, Mustapha Musa, Ɛna ɛgyee bere a ɔsii asɛm yi. Ɛyɛ nokorɛ paa, bere a wɔne Sunyani FM y'amanneɛbɔni Kay Blessing bɔ nkɔmmɔ no, Assemblyman no sɛ asɛm no yɛ nokorɛ, na ɔka sɛ asɛm no nyɛ nokorɛ a, na wɔboa. Na amanneɛbɔ no kyerɛ sɛ, wɔn wɔ hɔnom ara na wɔn nya nɛnteɛ a ɛno yɛ kɔ obi sɛ, nnipa bɔnefoɔ no mu bi aba mpatamu hɔnom a, pampan bi a wɔn te wɔ mpatamu hɔ no ase ani yɛ nyan na ɛtan, na ɛnhyɛ da nyɛ adeɛ a da biara da ɛwɔ se yɛteɛ. Na ɛyɛ ma mpanyimfoɔ ani bere yɛ paa sɛ wɔbɛdɔ asɛm no mu asukɔ. Na asɛm a yɛreka yi, amanfoɔ didi mu aduadua mu a, nkakrankakra yɛbɛkɔ yɛnkɔ, yɛbɛkɔ yɛnkɔ. Wɔkɔeɛ kɔduu dantuo bi mu a, sɛ sɛ dantuo yi asan lɔɔke aka ho. Ei, na ɛdeɛn koraa na ɛrekɔ so yi? Ɔsɔfoɔ, di yɛn anim na yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ nneɛma ahodoɔ wɔ baabi a moakɔbɔ mo sese a wompɛ sɛ wobɛkɔ na yɛakɔkɔduru hɔ awie na yɛpɛ sɛ yɛhu adekode pɔtee ɛwɔ dan yi mu nso a, papa yi mie a ɔse alata nwenwen, memmie. Ɛna ɛndeɛ wɔn yɛɛyɛ ara bɔɔ wɔn ho mmɔden, amanfoɔ ɛkɔɔyɛ, yɛbɛbie yɛmmie, yɛbɛbie yɛmmie, yɛbieeɛ a, ɛdantuo yi mu ɛpono si ano no bieeɛ a, nnipa nam, na woba Accra 100.5, yɛ Facebook page a, bra na bɛhwɛ, sɔfo mmua, yɛ a wɔatwitwa nnipa nam, wohu nnipa nan, nnipa aso, nnipa ani, nnipa ano, nnipa furuma, nnipa kotodwe, nnipa hwewa, Ei, ɛnde ɛdɔɔso paa. Na wɔn se hwewa ne sɛ aduru, wɔn de mako fa ho deɛ, ɛne sɛ baabi awu asi nkyinkyinnga. Na sɛnea nnipa nam paa yi asɔfoɔ anya akukuduro, ɛne na amanfoɔ afoforɔ yi a wɔn we nam no sɛdeɛ wɔn nya nantwinam we no, amanfoɔ sa bo wɔn pusa. Na wei obi nyɛ baefoɔ a wɔbɛtumi ayɛ saa adeɛ wei. Sɛ wonkura honhom fi a, sɛ nnipa a, wobɛtumi awe nnipa nam. Woba Accra 100.5 a, bra na bɛhwɛ. Parts no nyinaa baabi agugu hɔ, mmaa koraa deɛ sɛbe ɛba no, ɛno nso da so saa te sɛ akokɔ liver. Na saa asɛm a yɛreka yi kyerɛ apolisifoɔ, wɔn ani abere paa wɔ Sunyani mmɔntene so a, ɛnyɛ asɛm ketewa, wɔabɔ mmɔden ara sɛ wɔde nhwehwɛmu gu so hwehwɛ soɔ, na bere ko a wɔkɔduu saa dan no a nnipa nam no wɔ mu no, wɔhuu biribi te sɛ sekan. apasoɔ, ne akodeɛ afoforɔ a ɛka ho, na baabi bi pɔtee a wɔnyaa saa akadeɛ no firiiɛ deɛ, bɛpem sɛ sɛ apolisifoɔ sɛ wɔn gu so reyɛ mu nhwehwɛmu, na ɛnyɛ aborɔ ne bɛ yi a ɛka akyire. Hwɛ nnipa nam paa na yɛahoɔ. Wɔn aho nnipa nam o, Sister, ei. wahu sɛ mayɛ dinn. Wɔn aho Asɛm no nnipa hyɛ aseɛ nam. sɛ woka na mekaa sɛ wo no no, wo deɛ wobɛka hwewa sɛsiɛ. But adeɛ wei ɛda hɔ no meyɛ hu sɛ ɛyɛ hwewa. Ah, Deɛ- ɛnyɛ deɛ- hwewa wei na ɛda wei hɔ wei yi. wei deɛ ɛda hɔ yi. Hwewa na ɛda mfimfini hɔ no. Mfi mfimfini deɛ no. Ɛɛ, hwɛ o, hwɛ hwewa na ɛda mfimfini hɔ no. Ei, ewiase Nipa paa wɔ. paa na Ɛti yɛtwitwa. sɛ, are you telling me sɛ nipa nipa part na egu hɔ no? Brɛ hwɛ adeɛ yɛ. Hwɛ Hwɛ adeɛ nipa no. so. Eti wo sɛ duru brɛ no anka wɔ so wɔkɔ bie pono no ma wɔ mu na wɔpɛ so wɔbɛbie. Ɛfiri sɛ wɔn nea wɔn ayɛ saa nkurɔfoɔ yi na gyina dan no mu no. Hwɛ Hɛ! nipa ti kwan kura. Ei, ɛɛhu o. Sister, ma bɔ hu. Abusua ma bɔ hu. Ehu. Woba Facebook live Accra 100.5 asɛm a yɛka no wobɛ wote kaa mu wote trɔtrɔ mu Ei, a na so deɛ phone koraa na sɛsi ɛkɔ so ana wiase. adeɛ. Sɛdeɛ yɛka yɛ sɛ piti ate aseɛ na wɔkɔ anom sɛ yɛmmoa o. Sisi Armageddon bɛpɛ agu nansa yi ara. Nneɛma wɔ wiase. Armageddon bɛpɛ agu nansa adeɛ wei a mɛhu yi deɛ asɛm no yɛ me nwanwa o. Sɛ sɛ wɔn a wɔwɔ hɔ koraa gye wɔn nsam. Nkurɔfoɔ bɛhwɛ o. Ɔde hyɛ ɛyi yɛ bɛn bɛ sɛ ɔde hyɛ ba. Ah, Kɛsɛ sɛ ɛnyɛ asɛm me wɔfa ketewa no o. no. Yee sister me ho Ɛnyɛ adwiri me. asɛm ketewa. Enti nipa na yɛaho yɛ Ketre. yɛ yɛde agu awia mu. Ɛno na wohwɛ yi. Eti wɔn ho saa no a ne wɔn rewe. Ha! Ah, Don't say sɛdeɛ that. wokɔ market a. Sonto, don't say Oh, that. masa. Don't say that. Sɛdeɛ wokɔ market a, wokɔ so wokɔtɔ nantwinam, apɔnkyenam, akokɔnam no. Eh. Saa bi nie. Eti wɔn ba no wɔn de bɛto gya no so na no wɔn ahɔ. Eti ɛberɛ wɔn kɔdu hɔ koraa no wɔn awe wɔn awe a wohwɛ wohwɛ nipa no a. But Yɛtwitwa sure. no ara na wɔn awe nea wɔn bɛtumi awe a na wɔn gu so rewe. Hey, biribi kɔ so wɔ wiase paa o. Asɛm wei asi Ghana ha. Kɛkyerɛ. Nipa ti kwan oh nipa ti kwan kwan na ɛda hɔ no. Bɔ voice no ɔho ɛsɛ ne esi kɔɔyɛ no bɔ na amanfoɔ mbra Accra 100.5 yɛ Facebook page na bra na bɛhwɛ wokɔtɔ nam baabi na wowe a na wayɛ extra careful. Nanu nam bi a na mewe ɛna mewe ya na mfe da sister. Ɛnea wawe nipa nam. Da akyɛ o. Wawe bɔ voice no. Na woda he? Sɛ wɔ wonka sɛ wo ne ɔno na ɛda. Ma na makɔfa no afiri me fie de aba, de no aba. Menim. Wode sane yɛ sane dan no. Na woda hɔ anaasɛ woba hɔ kɔ? Na woda hɔ ma adeɛ kee no ofi ofie hɔ no ɔma pam wɔ hɔ. Na woba ha bɛda ma adeɛ kee no alasan nim sɛ woda ha. Ɔnim. Onim sɛ ɔda ha. Onim sɛ ɔda ha. Wayɛ adeɛ na wakyekyere pono mu. Nti hwan na kyekyere pono no saa? Masa hwan na kyekyere pono no sei? Dabi o. Woba woba to no ha no na wɔwura hɔ da anaasɛ wɔnwura hɔ da. Na eh, nkwan na moyɛyɛ no moadi anaasɛ wɔ hɔ. Wondi nkwan no bi bra. Sɔfo wuram. Bra fesa. Wuram. Sɔfo saa nneɛma wei firi he? Ha? Wodi torɔ, wonnim saa dan no yɛ ho adea. Dan no, wo na wokikiri dan no, wo na woda ha, wo na wotare dan no. Na wosi wonnim a, hwan na de baa ha? Hmm? Ka nokorɛ. Na wei no koraa nyɛ meat no bi na wɔ. Firi sɛ wei yɛ deɛ bɛ dea. Ah? Ah, menka dɛ ah. Hmm. Enti woba Akra 100.5 yɛ Facebook page a, na waba na wabɛhwɛ w'ani so adeɛ. Na wokɔtɔ fufuo na ayɛ maame gu so ma me na apɔinte. Agya na wowɔ sika wɔ akukuduru a woanhwɛ a na nipa nam na yɛde ma woɔ paa. Na saa nkurɔfoɔ a yɛka wɔn asɛm yi a yɛse bra Accra 100.5 yɛ Facebook page na Sister, bɛhwɛ yi I, I, se me, yɛse yɛfrɛ ne sɛn kɔ I, akyire I'm, yi I'm surprised. wɔn kɔ amusieyɛ na Hɛ! wɔn akɔtutu nipa funu. Ei! Enti se yɛsie nipa awie a wo Kyɛ akɔyɛ sɛ bye bye a. amanfoɔ a sister wɔn bɛhwɛ adeɛ a wɔn ho adwiri obi ebi obi ahan n'ani wɔ Facebook sɛ adeɛ no yɛ ne nwanwa. Bɔ hann, ɛyɛ nwanwa. Na yɛsie nipa wie a, abusuafoɔ agyam nipa no koraa no, Aha. na wo wafa akyire no woakɔ akɔ akɔtu. Asɔfoɔ, wode saa funu no kɔyɛ dɛn? Nipa no amu no, wode kɔyɛ deɛn? Ɛnɛ nipa abɛnfoɔ saa. Ɛdɛn Na na nipa ɛnyɛ abɛn. bɛ yi a, wosan kɔtu amu no wie a, moanya akokoduro atwitwa nam no. Motwitwa nam no wie a, moasan aho na mode bi ayɛ nkwan. Ei! Na na nipa abɛnfoɔ, ɛnɛ nti ɛnɛ wiase ɛwɔ sɛ nipa abɛnfoɔ saa. Hwɛ, hwɛ, wo deɛ hwɛ amusieeɛ hɔ yi. Yɛwɔ nam wɔ hɔ, yɛwɔ ankwa anwona, yɛwɔ domo. Hwɛ, enti funu adaka no no o. Ne nyina ni, hwɛ, Ei, ah, sɛ ni o. Awurade, saa na wɔyɛ de tu no ɔ. Ah, Enti wɔnya ba, ei, ei, watu, wabie so, Yehowa. wabie so, ao. Jesus. Nipa nankasa na egum no, wabie so. Yee, drɔba ni a wotwi kaa, Ei, mesrɛ wo biribi mɛhwɛ adeɛ rekɔ wɔ so abi. wɔ wiase o. Mo a mote kaa mu anwummerɛ motie kaseɛbɔ wei, wode okura fon a, bie na hwɛ adeɛ. Yee! Sister, yɛbɛbɛ wi, ei. Ei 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 ei. Hwɛ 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 kwan a wɔn fa so a wɔn tu wɔn tu emu no. Hwɛ hwɛ. Emu da wei emu dada o. Oh. Sɛ deɛ wiase deɛ asɛe koraa o. Wiase asɛe koraa. Ɛkɛ anim sɛ bi wɔ hɔ koraa deɛ wɔn tu wɔn wɔn biribi a wɔn de kɔyɛ. Na paa sɛ wokɔ akɔtu na wakɔ twitwa. Wonya akokoduro twitwa wie a wasan honam no de ayɛ nkwan. Masa, yɛkɔ ahoma no so, yɛma no ɛbɔne K Blessing. Wɔto nkra firi Sunya FM brɛ yɛn sɛ nsɛmtwerɛni. K Blessing Madwo. Ɔbaa pa megye wo so. Moahu mo ani so adeɛ na moate mo aso mu nsɛm nso paa. Adeɛ Bo kye na na deɛ mpanimfoɔ yɛka yi ase asa ante agorɔ asɛm nso. foforɔ. Nokorɛ, nokorɛ. Yo, mpanimfoɔ se adeɛ kye ne ante asɛm foforɔ a ne yɛ nkyini. Ɛmi sɛ afe baako ni na besim ha yi, yɛkyee saa aberante a ɔrekya na twitwa obi ahyɛ firigye mu a na ɛnyɛ asɛm ketewa besi ne yɛhu baabi a ne poma si berɛ koraa wɔ. Yɛanna adeɛ ankye yɛn a ne nteɛ sɛ bu oku nkwanta, Bunu East mantam mu. Wode w'ani kyerɛ Kyekyeman a, junction a yɛfa so kɔ Wenchi no, owura bi a amanfoɔ su sɛ ɔyɛ sɔfo yɛ a na ɔpirikyi abɔntene, ɔnna kwaraa bi kurom hɔ. Na wɔn a ɛte mantam hɔ no kyerɛ sɛ papa yi taa noa nam, ɔtaa ho nam wɔ ne dan mu hɔ. Nti na ɛtwetwe wɔn aso kakra because yɛ kaa kwan mu ne yɛ pom akuntuo. Ɛyɛ dɛn na obi dan a ɔte mu, ɔbɛnoa nam wom, aho nam wom. Sɛ nka ɛyɛ nam paa a, deɛn nti na nka ɔmfee mpue abɔnten? Yei na mmarima yi yii assemblyman a ɔwɔ mantam hɔnom asotire hɔ na wɔbɔ pii aberanteɛ yi a wɔso wɔyɛ sɔfoɔ yi. Wɔmmia dan no a wɔyɛ video no wɔde dadeɛ paa na akyekyere gate no sɛ nyɛ kredo o dadeɛ na ɔde akyekyere gate no a wɔamia mu yie. Nti yɛkɔɛ ne kyɛ sɛ wɔadi kan amia nipa nam ne bi de ayɛ nkwan ɛma wɔasoma sɛ baako baako nkɔtɔ nsa mmra na wɔmfa mmɛbɔ nea aka no so. Ɔwɔ video no a, nnipa ne nkasɛe, ne serɛ nkasɛe, ne nsa nkasɛe, ne nnompe, ɛno deɛ wɔn aho de agu nkyɛn, wɔn de polythene akata so. Ɛna nnipa ne ti kwankora no, wɔayi nnipa ne wedeɛ ne nyinaa afiri ho, ayi ne ti huo no, n'adwene, ɔne nyinaa deɛ wɔn adwene ne nyinaa awie, agya ne ti kwankora no ato hɔ. Ewie nso, nipadua no ankasa kakra na ɛka a, wɔawaawaa afi dompe no ho, ɛna wɔapo atwitwa no nketenkete de agu sɛmɛnte pɛ mu de moko, nkyene, gyeene apono ho a wɔde ayɛ kalomba a wɔrewe. Nokorɛ ni, yɛhu yɛn yam hye yɛn. Nti ɛma assemblyman bɔ mmɔden to nsa frɛ kyerɛ apolisifoɔ. Yɛsɔ mmeranteɛ pɛ ti. Ɛnora da ɛna mmeranteɛ di anim ma yɛkɔ asieɛ hɔ. Wohwɛ aberanteɛ bi wu last year, ɔwuu yɛn nkyɛeɛ. Yɛkɔhwɛ nna mu na sɛ aberanteɛ mu na nkurɔfoɔ kɔtuiɛ na awerɛho. Abɛɛmua paa a ɔyare wuiɛ a ɔkɔdaa hospital na yɛsɛ yɛde kɔtoo mɔkyere. Wohwɛ emu no kura aporɔ kakra. Menim nea ɛyɛ yɛ nkurɔfoɔ yi ɛho yɛ ɔma kɔn na ɔmo kɔtuiɛ. Na nna ne yɛtete nsɛm bi firi mu okukuo no mu sɛ papa no baa kuro hɔ nhyɛ da nkyɛeɛ. Na wɔn akyire a, ayɛ a na private car taa ba ne fie hɔ papapapapa a ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti amanfoɔ su sɛ bia na nam na wɔreho no nyɛ ɔno nko na ɛbɛwe na ɔwɔ atɔfoɔ a wɔmmɛtɔ de kɔ Techiman ne adeɛ. Sɛnea Resa deɛ yɛ abɛsi mu a hɔ nso private cars bɛtɔ no, ebia na wei nso so yɛ baabi a wɔbɛtɔ nam no de korɔ. Nti saa bere a me ne wo kasa yi deɛ ɔba pa apolisifoɔ nsa so mu wɔ kyerɛ a yɛgu so yɛ asɛm no mu nhwɛmu. Assembly man a ɔwɔ Boaku, ɔno nso Nyankopɔn ahyira no paa. Ɔbɔ mmɔden adi anim ma yɛhu nokorɛ a ɛwɔ asɛm yi mu. Ɛno nti yɛgu so de yɛn ani di akyire sɛ nea ɛbɛpue akyire biara no yɛfrɛ Nkame, Accra FM, Sunyani, Kumasi FM ne Class Media atiefoɔ. Hey, K blessing. Ɛyɛ gyama ayi baabi a menyi nni sɛ wawe nam no bi anaa wosusu sɛ wawe bi. Sɛdeɛ amanfoɔ, papa yi atwitwa nam yi wie a nkurɔfoɔ de private cars ɛbɛfa nam yi bi kɔ adi, ɛtwɔ baafoɔ adi, ɛdeɛ sɛ moawu wɔ Sunyani hɔ o. Aberanteɛ bi se ayɛ a private cars ba ho papapapapapa bɛsoa nam no kɔ. Nti wohwɛ a yɛne yɛtaa we mpunam deɛ yɛawe nneɛma agu yɛn yam ankasa. Kɔ nam no ɔmanfoɔ ma no ahye nti wonhunu sɛ ɛyɛ nantwi a wonhunu. Sɛ nka ɛnyɛ nnipa ti kwankora na yɛkɔtoeɛ no a, ɛyɛ nhu koraa sɛ ɛyɛ nnipa nam. Ɔhwɛ nnipa no ti no a, Wɔawe nipa no ti honam no atu nipa no ne tirim adwene no. Ɛno deɛ ne sɛ wɔpotɔ de yɛ nkwan no te sɛ nea wotwi moko de adi, wɔpotɔ de fra nkwan no. Nipa no hwene mu, wɔafifi mu nyinaa agya dompe no ato hɔ. Anapa no wɔde bi yɛ light soup, moko nkwan, ɛna wɔaho nkae na wɔkɔtɔ nsa. Ɛne ɛsɛ lomo na wɔkɔtɔ, sɛ wɔkɔtɔ Guinness obi nim. Wɔkɔtɔ nsa de abɛbɔ nea aka no so. Ɛno deɛ post-foɔ abɛkye wɔn. Enti nea asi ha no deɛ, ɛyɛ obiara nwanwa. Na nnipa nam sɛ deɛ sɛ ɔde malt bɔ so ɛmfa. Agye deɛ ɔbobɔ so yi ansa na ɔdɛn ɛna ade bɔ so a because wei wo wea we n'anim ya so. Ɛna nnipa nam koraa sɛnea ɛyɛ yi ebi a ei ebi nso nyɛ o. Na nnipa bɛn paa na n'adwene mu da hɔ sɔfo mua. K-blessing woabɔ adwuma wate. Na ɛbɛyɛ deɛ awowe nam a masa yɛ a yɛ careful wai. Woanhwɛ a woakɔwe ayi nnipa hwewa. Sister, sɛ K blessing, K blessing. Sɛ ɛnam no hwɛ a nyɛ around hɔ nko ara na nkurɔfoɔ no were wotumi sɛ wɔtumi transport bi kɔ other regions o wura. Sɛ besim deɛ yaa, sɛ besim deɛ yaa, anadwo bi a private cars ba bɛtɔ kɔ. Because ananu bi me wi nam bi ma me me wi ya na mfe da. Ɛnna ɛbɛyɛ nipa aso. Akwa na kume. Nipa aso na yɛ na yɛ kakra bɛyɛ nipa aso. Ke ke eh, ke blessing ma yɛmfa wo nsi yɛda ase pii ɛnnɛ anwummerɛ yi. Eti Sunya FM yɛama ne ni ke blessing ɛna atwa mfoni akyerɛ yɛn aba Accra 100.5 yɛ Facebook page nso a asɛm a yɛreka yɛreka no a. Ebia obi gye di sɛ ɛyɛ agorɔ no, wo ba a woaba abɛhu w'ani so adeɛ. Akua. Nipa no amu no na ɛwɔ hɔ no. Deɛ nwanwa. Yɛabue funu no adaka no so. Ae, ɛseɛ no na ehu no o. Ae. Wo sɛ, woyɛ, wura, atiefoɔ, mo a mo, mo, mo aba Facebook live no, sɛdeɛ sister describe adeɛ no, mo a hwɛ mo adwene bɛn mo sɛ agorɔ bi na yɛdi. Hwɛ, hwɛ, wɔn bɛbie so, hwɛ, sister, hwɛ, hwɛ. Wɔn muni. Hwɛ kwan a wɔfa so koraa bue adeɛ no so. Wɔn bue so so na biribiara nnim o. Dabi, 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 sɛ ɛyɛ adeɛ a gyama wɔyɛ. Ei! Ei! Na wokɔfa nipa nam na woatwitwa. Ɛnna ɛyɛ sɛ akɔyɛ ne business a ɔreyɛ o. Eii! Because nipa nam deɛ wokɔ amusieɛ kɔfa a, wo obi na ɛbɛgye, obi nyɛ wo hwee. Dabi! Unlike nantwinam a wokɔtɔ aboa no a wokɔtua sika no. Anwummerɛ yi. Wei sikatua bi nnim. Wo a wodidi, mesrɛ wo nam a wowe no check the meat. Obia nkyɛke nam na wɔwe. Ei Awurade Yehowa. Awura Awurade hu yɛn mmɔbɔ. Sister. Asɛm a nwanwa o. Kyɛ sɛ ɔma waba Facebook live no obi sɛ ne yam koraa hye no. Wiase bɛn ni? Hɛn? Wiase bɛn ni? Na wo wie yɛ nso a wo san de mako wo wo wie wo san de mako afa ho. Wo sɛ ɔmo spice nam no. Ɔmo spice nipa nam no o. Ɛɛden ma yɛnkɔ. Wei wo yam akekaduro hwentea. Pɛplɛ. Hɛ, nnipa nam. Wonya fam wisa kakra de bɔ na wonya wei ɔmo nfa nyɛ Kɛte, mɔɔto. nea ɔbɛnya akukuduro paa bi ɔkɔtɔ nam no firi papa no hɔ a, Sister wei. yɛde ɛyi nnipa no hwewa bɛka ho ama no deɛ, nnipa no ɔwe koraa ɔnyɛ papa biom. Hwewa no mpo deɛ. Sister wei no ɔn. Anaa ɔbaa no. Sister. Ɔbaa ne ba no. Wei no wontumi nfa mɔɔto. Ɔbaa ne ba girl no. Ɛhɛn. Hmm. Wei wontumi nfa Ɛno deɛ te mɔɔto sɛ nwi o. akokɔ liver o. Wei wontumi nfa mɔɔto nwi, nsaafuo na ɔmo de bɛweɛ. Saa o. Oh, wode nsɛmfo bɔ so ane. Because asɛm no ɛnwanwa. Nipa nam o, abere nya akɔ awo nipa nam da. Ɛyi kɛkyɛ comments deɛ bebree aba. Kwame Ernest sɛ ɛni sɛ yɛdidi abɔnten koraa biom. Ɛno nso ne asɛm. Wobɛyɛ deɛ aka so ndidi abɔnten. Felix ɛyi Tufote sɛ ei wiase na ɛba na ɛwie yei. The world has come to an end. Dixon koraa deɛ wɔse gyama ɔno koraa deɛ wawe bi pɛn. Enti ohia doctor bi mua. Wɔn so Dickson asu sɛɛ menim sɛ wawe nam bi a Dickson Dagadu. Ɛna David Agbenyaga. Aha waba Worcester. Ae. Wɔse Pedu nie. Wɔse sɛnea esi ka adeɛ koraa ama ne werɛ ahow.